Ahoy, I went Tafo. Obi I could not you. Dinati. And I'm a dead. How come on, Crawford? Tracker.
Daakyehene zamre na naso aduri ha awasa entopa so su here Sama mama wadamu ma
trail. Adaloma, they will trail. Daakyehene, a Daakyehene, no. About one of four, no. Then I also a bravo. I did not believe it. I did not know. You to play a show so dear woman.
no ɛbɛti moma ne kwan na wɔnkyia na ɔkɔkye Owoahene ɛnɛ ne maame ato aseɛ na owie a ɔtena ase a nananom a bɛtiri dwam akɔbɔm nyinaa akɔ aba fɛfɛɛfɛ na hwɛ de yɛatoa dwumadie no so nana Akyim ana ɔkyia no a ɛdidi ne bɔtɔnkɔfi n'akyi na ɛde ne baaba asata ne kɔɔ no wɔkɔ Owoahene hɔ na wɔkyia no na wɔhyɛ ne den nana Akyim ana wɔhyɛ Owoahene aden no wɔhyɛ ne den Edamase, yɛtoa dwumadie no so. Mɛsrɛ abusua